Kwaba Ediba DL 106.9 FM Eswa Nonsia de atosum yenu abo ebrason se edwada anumrei ensam ahodo ayensa asoso no ensam trofo competitri pia ya ba bewie e won patrapa wo trofo atro wo semofo so asemunti ebraso se akenkan de som Ghana fo se wo man adwuma anumre no sia ekasebo ensam yi woko ententa kase no eso a ni nyina eda ho no ma obetimi akenkan bie eye DLFM woko a wo so betimi akenkan ensam no ebi sada nso ana ye social media handles ne nyina no anumre yenso kasebo no enam so enu nti woko a ho so betimi atie ana ye wo de wo betimi ahwe nso na etimi aboawo na baabi a wo betimi de o message ene o comment no afa ba ne yeso akenkan ama wo no ye Facebook no eso a eye DLFM 106.9 na anumre ensam ye de binam de di mu akoti bi enne se ye be konfinfin mantamu ana kasoa ofako amanebo abeto da etirem se abrante wonya mfinhia duasane di ede kwabra mensa wone ne namfofo akwaji sika ho achenye ama yesi na boku no emu nsam kasebo yi wo bete ye be body aguramo e wati fide mantanum na Ghana Police Service for the krata wa bonten echiremu a emofra bienu bi agu no mu wo awu no mususu se enipa bonfo bi ana akwaje omo nkwade afra omo nsem oye kapa yire no no watermare e wati fide mantanum nchima besomo e wakasebo num sada so ana wa my Ghanaian photo samfo Honorable Dr. Mohammed Amin Adams Anta what they are to gachirem say womo de niema hodo agu akwamu se de be ya Ghanaian sikasem e betimi agine yie asante hene otumufo osetu to otosumienu akase echirem say obi se o so man Ghana adenti de ne obi apese obeye mese bedwane so betwe sekan akum ne yonkon so betwetu mpo emfa no obi se o se die ntira ye de mu chima besomo e wakase bonum na ene awia ye pram to breka se boso no ana ye de eso mo se Institute of Energy Security IES ababonte de betu gachirem se fiti ene ekuri fan wobo ene gas bo ebekosro na enumrei wo mo sa ababonten echiremu a san fan wobo na akosro no yemfa ho so bo emo bulk oil storage and transportation boss to for de enti a wo so ebo sa akwado no ye de mu enchiremu ebesomo ene enumrei Sammy Jamfia kasama for the mind this emanyoko no wakasa echiremu wo ye ntie na afia ba 14 so ne nam so a Ghana de she bi chiremu se ono wankasa akọfa ndi se manyoko ni sika e de kom ya no wo chese yi wose montre so omkọ kwatwa fam ono mkwaje o manipa na o chiremu se saa ne ama na ekoso ne bonjo so ne senti o de mra ne ntanse bebo sa nipa ko na twoma kwagina chese o ye man Ghana ye court na mra ene wono madi na ye be ko ensanfoforo mu nso a wopani a ebre bi atwa mo na wo ye former deputy editor edema British Broadcasting Corporation BBC ne din ede Ben Doche Malo wadi atudwa aka atre Ghana for mpedinfo se wo man no ede tumi ehya mo nsam a enya mo nko amabusua ane didi ye enu nti mo nsesa mo adwen enu so mu nsam kasebo yi wo bete ensam no pika we ho ane ede ba besom Ghana for se wo man adwuma enumre no sia ekasebo ye di friend crap mpode manta mudu tan kase a yase ewo nunu DLFM 106.9 ensam wo ede enam ese wo man adwuma enumre no sia ekasebo no sebi empanese se wo pre wo nko awuti awoko animu a amanfo so ne eja wo nsam a eba no akoyesa wo enuanom mienu ye gita ye ni ase a ebefa yam enu ntie ne Ghana fo nyina be charter free na kire se atre no yakosa ho lie enu nti krom ha de bomode so obeji atom se kase boba ko a woti emu nsam na woti ase eye DLFM 106.9 enumre no sia de ye fe no ma adwuma awia de no se fe no agemensam ana himachi no sia de na adwonko na chesa ahencha ye di puan bomode hia yen ewe Facebook no eso eye DLFM 106.9 akenkan fo mienu edi ameje so eye gangster cat ya mitenkura Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy bi don hwe ba kontam ane ebesom wo Jebre DL News. Yama Ghana fo akwaba na ye hye kasebo no ase ye hye kasebo no ase ya na ye ko efefe mantamu na ewutu senya east kropon no emu ane adru kasoa na nikro baako ene kasoa ofako amanebo abetodwa echiremu se abrante wonya mfinhia duasa edia yensa kan aye kwabena mensa mene wo ekasai wone enamfofo akwaji sika ho achenje
ema ye kasa yesi na bo ekunu a adane arehosam pam na amanebo no mu kire mu ese enra eye kwasi adai a ade beche eye adwadai ana sa arehosam no esi ye na wo mu kire mu se kwabena no wo ye obi a wo penamfosam kakra na ne namfo fo no nso a wono amonam no wonom eye asafo members emnantie yi a ye de se bio adehye title ato wo so wona nso eja yenya hunkunya bi a wo mu die ene titiw ne krapompure manta mo de emnantie bi from sese bio asafofo enu ntisa wo bonwom a etimi ka se wo ye dede na nase dumnyom no wonum no a emnantie etime yire wo agi usika sada nso na se bio se wo si wodan na emnantie ba anai wo si dan no wa ma edigin fi adaya ya asafofo na no so ya je wonsam esika na enu na wo mo ekirem se sa emnantie yi anakwabena mensa ede ne ho akwakobo wonom na wo mo ekirem se ene nansa eye memene da no ana esense homowo eho hihye ya ekoso ewo mpotam ahodo ewo mepachawo enkran ene miamia ahodo bi akaso anso eka ho ebie no wonom kobopu abrantie bi a wono no wo ye estate developer no mkoye no wo mo kire se adenti ana ye di homowo na eye estate developer no wo ye adwuma ifiri se ye di homowo a ye nkonkoye adwuma ewo site enu nti wo mo koyire eye estate developer no ana kwabra mensa eka ho bie eje ne nsam 7,000 tete no 70 million wo mo gifre ne nsam adenti a wo mo kire sa an abrantie no krampo esa eye dede noise making enu nti wo mo je ne nsam 7,000 enu achi ana wo mo sa akọ nipa foforo nchen na wo mo koye na ho so wo mo nya 200 Ghana cedis na no na ebre so ye se wo mo eche no 7,000 de wo mo ache awie na mom 200 Ghana cedis na chire wo mo kwaje ye no kwabra mensa share de wo ne sentimi anka na no na enu a adwumre wobra wo hwe nanfofo no agye ne share no ko na kire se mrantie wonom egu eye kire se drinking sport bia ene blue kios e wana wo mu twitwa bie na wana kwabra mensa ekoda aka na obra wo mo eda aka wo ho no ana enamfo no ka se da bi kwabra de wo ye no wo obufu kura se so fo ese bie wadi sika enu nti wo mo to sha kwabra so de konkonti ba buru no oku no e wo drinking sport ho no mo a na wo mu ye na kire se woti do adua na pokese wodo ho eka ya ene wona ekro no wokodu ebrem na woti do wodwane na me no kasai abranti a wawei ninia ayefa ne se Adam Sagro ano ne ensam trofodi nkomo na wotirem se ebra kwabena mensa ekweso kwakwada aka no na ne namfofo no ete drinking sport bia na wo mutwitwa bie ene wo prengo ene moti bicycle wabo ne sensram ohu nipa mienu enti wobra wo mu hu kwabena mensa pe ano mfa konkonti ba ne ma ene abotan esi na bosa Steven eku no ewo hono ma sesei wo mo adwane na wotirem ese wonom abo aposifo amane ama sesei aposifo a wonom ewo kaso a odupon ene ne mpotam no wonom eye sase no mu enhwemu nanso esanse mrantie wo modwane ne nti ye ntime nya obia entime enchenu a eno a anadwudu baako 11 pm ana sa wudi semu ekoso ewo kaso a ewo bra na mo wofa mada na emrantie di bonin wo mo kire se emu mienu de wo mudi amba betodwa na mpamto mu ntie bi nu wo mo adi bonen no wo mudi emiedi odi nkan ye friend BS na kire se abodwese BS de otoso mienu se friend baddest shatter Kwadwo Okon praise hallelujah mentwaso twaso na idi ba kono na baddest shatter no baddest shatter yes one de nipa bonfo wasaze we so no oni seso omo boys prefect no nipa bonfo yin boys prefect enti wakwafa danfo a wakwafa danfo a ye fa ni BS abodwese ene de ono so ye fa no baddest shatter na no na abrantie kwada aka no so di de kwabena mensa wokoye a emrantie ya ntene ho ase a 200 Ghana cedi hunti yesi na bo ekunu a aya rehosem aposifo afemo no na mmom oguso a wo yes asem no mo ehwehwemu a ye kasai emrantie om dia betodwa suspect no wonom adwane we ni nsem a efrika so a ofako ababetodwa kaseboi ye kiremu ade asomatiefo ye to akasebo no so ye momfa ngura mo ewa tifido mountain na Ghana Police Service for the krata babonten ekase chimze si ameka sei wono ma hya se ye hwehwemu eda fa mo fra mienu a wono ma kohwem kofrum kwamu ewa ye kapayire eno ne wo chese ye bro no baako a ewa tamele eno no wa tifido mountain na Ghana Police Service for kirema e mo fra mienu we num eyiraye ewo dwumbu sum de toso abienu num ena mo fra eyiraye yesi ameka se Ghana Police Service for no de krata babonten kiremu se
du mus me na to so aduasa na mofra mu hu wonom e wo mfimpi mienu ne edunu na yi ma mu kire mu se na mofra no eda tese ka bia eda dakra eno no ewo eye tamare eye kapayili eye kroba ko anase bro no a ewo tamale kroponum ena mu hu se mofra no egu ka dada bia asemu ena mofra no emu no guma tese Ghana police service fuyi ema mu ekire mu na adehye won potem ho no mo ekire mu se wo mde susu pefe se mofra no nya omankasa na mo ahia wo mu wu ankasa na mo no enipa bonfo bi na ba moden ede mofra no akwakwa ye nkomade no maku wo mo wiye no mo moden wo begu ka asai esimpotem no mo kire mu se wo hwe ba bia ka no na asai esie na achese na eyade onipa bi omususu nipa no oye juju onse na odunsini bia na odi nipa akwa na ye musu nti na omususu se ba bia ka ni sine ba bia nipa achese pani ni dansi ni de se de tie bia no eyo na ba moden na nipa bonfo bi ede mofra we ko ho no ma ena so mo akum no de omo ayoyon komade na Ghana police service for no enkrata na echire me se amekese mo moden ata sa mo frani menu nyina mu de akopie mu e watamere teaching hospital ekogu eyam kura bia se ne mo nye na mo papa mo fra no mo de enti enam so mo so koshi asa mo kofiri mu kwan wo no na se member e de ma eye kapayiri eye electoral ano ye Hafiz and Dani wakasa echire mu se Ghana police service fuyi oto sra mada se sa anyinaman se mo esimpotem ho no mo no mama hu moden se matimi aye hwehwemu fi ko akosi ase afiri se ewewu ne kunkum no eya edodo wa eya ewati do mantem ni senti mom nyina mo na so pampe hwehwemu na nipa bonfo a enam wonom saso mo fra we ye kwakohyem kofiri mu kwa mo nchi wo mfa nkogina mra na betimi aboa emehu aboa de hye bi no mo de mra hye wo mo nsem kunkum nipa ewo mpotem honom we ni nkra hodo a efiri ati do mantem e ba de ye kase bo ne mrei yabo e de akire ye na tiefo yento anwumre no osia kase bo no eso a na anwumre no osia kase bo yi ye friend wo man adwuma ebre no so a ye bebie nhoma ne mienu atom ese bagredam wojadam ani buidam ama Ghana for so motimi akire mo adwen pa na kase bo no me pacho ada technical challenge kakra bia ba e wo Facebook no so nti se wo anya yen e wo Facebook no so afa che yen na emom ye dem e wo YouTube e hon so ye DLFM 106.9 enu nti e besre mo ada wo betimi abomode na wo hia yen e wo YouTube no so e hon so opesa wo kire wa adwen a edemu pro sa ashama traffic so hu miento akase bono eso wo my Ghana photosanfo me finance minister honorable Dr. Mohammed Amin Adam Anta wo da tuda akirem se wo mo de niam ahodo egu akwa mu se ne be ya Ghana sikasem ebetumi agina yie papapa na wo de sansem we nyina tuda enne ahwia yi wo be no ne ensem trofo edi nkomo na wo kire mu ese eniam ahodo bi e kan se positive economic indicators wonom atimi edi agu akwam ama abosome nan aidi nkan e wa fie mu no eye first quarter of 2024 no wo kirem se sanka eye duaba ana omudua ya anka eso abapa ama se bi Ghana fo nso atimi anya ho emfaso na wo kirem se wo hwe wo my Ghana ensika samu a emfa ho kura se Ghana akọ eye IMF no kire se macroeconomic environment ni nyina yade a etimi kon kan kama pa wose wono wotisika samu ase enu nti se ebra so na se wo kirekire mu akire Ghana fo a wo bia wote ase bia nso hu no se ampa enkirekire mu aban ne de ba ede fa sika samu ho no edamu yie papapa enu nti wo kirem se emfa ho kura se eja IMF no so aba na wo mo edadan kakrakra no wo mo so e wo Ghana ha no mu a wo mo de niam ahodo egu akwa mo se finance ministry se na be ya Ghana sika sam ebetimi akọ enkane wo kirem a wo se gross domestic product eya GDP no wo so hwe first eye quarter of 2024 no abosome na ye din kan yi a wo kirem se eniemetima konkane ama GDP no akwara nim 4.7% ati se wo kirem a wo se efiti eye 2022 no eba ni nyina no we no eye kire sabakosem a Ghana eye asende ede ma Ghana sikasem firi se efiti 2022 ni ba ni nyina no afei ana first quarter of the year abosome nan no Ghana ye GDP no atimi anyini akwana nim 4.7% ya wade emunsam atudwa sada nso ana wo kire mu ese se wo hwe eye 2023 no a sa abrekro no a no aya bosome nan na edi nkan ewo 2023 no emu no Ghana sikasem anyini kwana nim 3.1% international sa afi de ne de 4.7 naturals woti do ye twam kura na wade tudwa no kirem se ye ka bibi se eye sectorial performance se bia eye wo mu a ehwe ye sikasem so ne ade no wo mu so dwumadi a wo mu die se na be ya Ghana cedi ni betimi agina yie no a na wo kirem se eno so anyini ekonanim eye 6.8% ana agriculture Enquires enso etosom yenu a
ɛyɛ 4.1%, and services ɛtɔ ɛyɛ miɛnsa ɛyɛ 3.3%. na honorable Dr. Mohammed Amin Adams Anta wɔde sansɛm wɔ nyina to dwa ɛnɛ wɔ bra na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ akyerɛ baabi a Ghana sikasɛm yɛgyina sɛsi a ɛwɔ mɛyi emu. To address the economic challenges facing our dear nation are yielding positive results. Despite a challenging global environment, the strong leadership provided by His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo and his government, coupled with support and inputs of the people of Ghana, have undoubtedly contributed to the successes we are seeing today. It is our conviction that in the near term, we will see even greater results as we ramp up our implementation efforts. In today's media briefing on the economy, I'll provide updates on the following key areas: the performance of the economy to date, progress made on the implementation of the IMF-supported PCPEG, status of Ghana's debt restructuring program, the status of independent power producers' legacy debt, as well as the power purchase agreement renegotiations, among others. Let me summarize some of the remarkable achievements we've witnessed in recent times. Generally, the macroeconomic environment continues to remain stable as government continues to implement the IMF-supported program. Growth, as we've heard from the previous two distinguished speakers, is proving to be more resilient and robust. Any ayati ye aye waswafo ahwe Ghanaian sikasɛm ɛso Honorable Dr. Mohammed Amin Adams Anta and ode sansɛm wei ato edwa. Yeto akasɛ bɔ no so ane yenko pie mu wa Sante Mantemu. Na Sante hene otumufo ɔsɛ tutu ɔtɔso mienu. Wakasa kyerɛ mu zesi ayɛ kɛsɛ ɔman Ghana. Watena se adwene ho a wɔnte ne ho ase. Ɔte ne ho ase so a ɔdwene ho anyigi. Na otumufo nsɛ mbese nyane sɛ nansen watete sɛ ɔman Ghana mmarahyɛ bedwam. Onim ɛwɔ akora esogu hɔnom. Aba dɔkɔdɔkɔ ya mo aban na pie mahyɛ bedwam ne ɔman Ghana yɛteman. Obi ene bre, obi akrondo so opese okoye MP. Okogyeabour mu mahyɛ bedwam no so kokɔhyɛ mra de ma ne manfo na okyerem sɛ eba ne sɛ no ɔman Ghana bia yɛdre afidi obi apese okoye mahyɛ bedwanin. Okyerem enne ɔman Ghana yɛtemo ne sɛ nipa batwe nkrante. Atwa obi aso ato atwene sɛ de ne esi Bible mu a obi ba ɔmade twe nkrante. Atwa obi aso twene ya kyɛ sɛ ne Peter kofa kotua o yesika gya ne sɛ wo ya yɛ bonsam. Ɛsɛ mpese mba bɛgye me manfo na yɛ wo yanti wani breme na wo yɛ saa no. Otumfo kyerem enne Ghana saa na ɛkɔ. Amanfo ani abre ne atanye pa ɛkɔ so ɔman Ghana mu. Ɛmfa ne ho de ɔbɛyɛ ɔbɛnya mahyɛ bedwa konwa na no nye no kyem sɛ dabi. Adenti na bɛtena ɔman Ghana mu na amanfo ani bɛbre sɛ obi apɛsɛ ɔkɔ mahyɛ bedwam. Dia pa na ɛkɔ so mahyɛ bedwam nti Ghana fo nyina ni abre sei. Ɔde nsɛ wɔnyina to dwa ɛwɔ mra right ɛyɛ Honorable Kingsford Abansumana Baben. Okopie mu ɛwɔ ne Asante Mantemu. Ensrahwe na enizenefo makoma miensa na ode konsrahwe Asante Mantemu no kopie mu ewo tumufo na atena ye mekyerɛ manhyia palace no kopie mu ana no kwesi de twamen na tumufo biza ne sɛ akyame hina wo mahyɛ bedwama yi mepese mbizi wasɛm yi o ɔman Ghana mahunu sɛ obi apese ɔbɛyɛ mahyɛ bedwani na ɛhɔ na ɛhɔ de saa o ɛhɔ da mo nka nkyerɛ yo na ne Okogyeabour Ocran ɔno so fa na ne nkyerɛ mu hɔ no nkonko gyinam ɛmfa ma ne mpesua so na agya ɔno so mɛyɛ mahyɛ bedwani ɔno sɛ ɛwɔ sogu hɔ de ne agya ɔno so afa ne ho a anka ɔbɛtafiri bi pan ɛna kyɛ sɛ otumfo bisa ne sɛ watete dodo Ghana asotropa ɛkɔ so amanfo ani a ɔmani abre pa sɛ obi apɛ sɛ kodi mahyɛ bedwa no aba ayɛ dodo nti ɛbɛyɛ anka akyame hene ɔmade ne wɔnyina no na Sante hene ɛkyerɛ mu sɛ watena ase ahuna ahu sɛ ɔman Ghana zi ayɛ kɛsɛ itatesa ahodo ni bɛfa so ɔbɛka kodi mahyɛ bedwa konwa no ɛno ade hia wɔnom na mom nya adwumadi a ɔmbɛbɔ na ɔman Ghana mpuntu akɔ nanim ɛne mmerɛ ɔmbɛhyɛ ne timamufo ho atɔ ɔm na kyɛ sɛ mahyɛ bedwafo no ɛdwene ho ne sɛnti ɔne watena se ahunu sɛ wo bi na ɛso agodi ɛbɛyɛ akyame hene nkasa na wontie ne ne ɔde nsɛm wonya do tu dwa na mmerɛ na kyɛ sɛ akyame hene a wo mahyɛ bedwam Sumana Baben na yade a ɔbɔ mmɔden ɛkɔ nsrahwɛ wɔ Asante Mantemu na ne nyina ne sɛ ɔman Ghana ɛyɛ mahyɛ bedwa no sɛ amekato manya mfirihyia aduasa ɛwɔ republic yi ma kyɛ sɛ ɔmobɔ mmɔden ɛkɔtɔ na ɔde ne nnɛmu a ne mpuntudwuma a ɔman Ghana yɛkɔ ne asomdwom de wɔ ne ma no wɔbɔ no kopie mu ɛwɔ manhyia hemfie na mmerɛ otumfo ɛkasa no ɛmu nkyerɛ mu nie adenti na ne nipa nyinaa pɛsɛ ɛkɔ parliament ɔde ɛnda wɔhɔ nti nipa nyinaa ɔde atɛm ɛburo nipa sɛ ɛpɛsɛ ɛkɔ ɔsɛ deɛ ɛnti na nipa nyinaa obiara na ɛyɛ sɛ ɔkɔ parliament ɛdeɛ bɛ fa na wɔhɔ na yɛ di atɛm yɛ buru nipa ɔsɛ asɛ sɛ parliament yɛ ɔsɛ nyinaa ɔsɛ mo amubusa ne ehu mɛn ɔsɛ nyinaa ɔtɔmɔno duda ɛyɛ asɛmɛ da hɔ sɛ ɛsɛ bisa na sɛ de Ghana ma yɛ sɛ ɛmu ase amanyokuo deɛ wɔakyerɛ no de Ghana mame a
let me higher. Joe. So the Ghana my very higher. Joe. And we are winning budget. Again now, because we reach me a prime free have to see her. Joe. Mrano ayeshishe no. Joe. Kutama nem na majina wa magana my mrano kuyi edi amuyini. Eni awuti ye eya sante here otumfo ose tutu a otoso mienu nene na ate na obiza biza nsama mode akabo ya mahye bedwafo mode ne senka mokọ hye mra nanso mo be pra ba na mo kire se be yi kwan afiri akosi ya na esa sante here ni mra no kora se na mahye bedwafo ni binum o enu achi na right eye honable Aban Kingsford Sumana Babenso o chem se otumfo meda wasepa efiri se aso we abisai ni mehwe omodem bo ago bo my God na osumdwe a wo pre wo hotira kasemu se de Okogyeabour Ocran be kana na ugina simpie so na paso na wo kasa aba se de obo moden e bas mdwe hu de ro my Ghana mu no mani aso pa na afi so kabam ka bia mamgo umfa ni agode bia wani so na wo kasa ye mu no mani agye ho pa ni senti otumfo kwaso na bu adwuma na meta wachi pa eno so emu kire mu nie formally seek for his permission to hold public forum tomorrow. I understand one you so adaroma say never kwa be man kwan ya ochna obese one omanfoshia na ye trade. Then tomorrow night I will leave my able men and women to hold the mock parliament and the other activities. I'm sure they will be doing it at DLFM 106.9 technology before they come back to Accra. Na yame ya domwa brother ono be ko parliament be ko mrahye be mu akoye etuma na so obeja nechi na omone mofra ene school for no ehia na omaye said ye no parliament no mo sua ye ewo kuma say DLFM 106.9 that your Royal Majesty, at your pleasure, will be more than honored to have you graced the occasion at the public forum, and if possible, the others you have your men, able elders, councillors, and staff participate in the other activities. That will add more weight. Eni awuti ye eya chame hene Aban Sumana Kingsford Baben ena na wote se ne o sra otumfo se nko be ya o ma na kwanya na nka ne ohuru gina ese simpie ni apaso no mi se Ghana fo nyina adwene emfa asomdwe ena physical bam ka bia mamgo no se be ye betimi aboa ne yatumi akoso ne yehu Ghana fo nyina adwene efa ka bam ka bi na afi nso asomdwe emamu eho okon de free otumfo atena ye ba no no nsem won de question we ne de Ghana fo nyina akura nyina nkombe bisa on say empenifo o kasa bi say se aprawa ketwa wo hia kese a wo bobo pa on say right honorable Aban Kingsford Sumana Baben senior man or ye speaker of parliament. Yes. I be kasa why the third gentleman. Yeah. Me wa say man pani ni wana say vice ni wa wonder wo ho. But okodru yewura opemso ani mo no. Utim say obuo ni ofra ne papa preko pe. Serious o. Ofra otuofo me papa preko pe. Yes. DLFM 106.9 asama otumfo kan ya maniji ye pa ne se o se dia pa ne wo mahye bedwam dia wo na esogu ho a obi apese okom na hye bedwam ekọ hyemre afin so sa ka se omokwa omo e ba beto abayi omo bonto omo ka se ene me ba meyi kwan ya firi ha kwesi ha meye wo ya kwesi ya ma o mra wo nim se wunyi kwan ade ntiro mo yesa Kwadwo yi okon Ghana for ho yen kan okra nkyere Ghana ni because Ghana ni a wose wo pe na manukuo no wo park mu no kura nyina kire no onye den onfa because yemu bi ye share adwuma ya se no yenya opportunities meet members of parliament sure. Anyone ma ye one-on-one interviews MPB a woni ni be hia e wo kwan ho no de wo pe no kura no wo kan no kura no emu ba ko ye manso adobia MP okay wo se MPB ni ho no mu a wono abetimi di ni sika aye even 1 kilometer road onye ontumi MPB ntimi mfa ne sika nye but se wo petumi no a obeka kire omanfo ne se motoma me kwan we meye woni mpefe nso se onyi kwan MP nyi kwan MP the only thing about ne say MP ukita lobbying power lobbying skills ebia wadamfo ye roads and highways minister yes o lobby but at the time wo obi okura won ko parliament wada fe na wo pese okoho na wo ka kire ne manfo say motoma me meyi kwan obeyi kwan
obesi school obeye wonim de ntia wo mokwaso keka sa siblings mu no wo kan okra kire Ghana ni se abranti ababa wa asem papa yi kan wo boa wo do ne party nti wanyi wuni da omfa nya asem kra what am say and so wo share MPs na sa wo no mudi nkomo a wo mama mra hye badwam aye tantantan e wo ni so wo mbetwa mfoni bi a kire wo se parliament wo hwini ho na ye de ye kwa akosom hwini ho ye nyamfa so bi emfire so nanso Ghana politician wo bekum nipa kra wo bekunu akọ parliament enti na otumfo pese ohun se die pa na wo se bibia ni ho no mo amose mo kwa akọpa adenti na enipa kra no mo pese mo ku nipa e de kwa parliament we parliament ho no e ho na me ho madwene ho amenti ase masa adwuma na wo se me nkonkoye no ebia ye me yesa na ye kwa akọpere ya mini mpefe se me kon ebi kura adwuma na ye ntua meka mpacho meye human sacrifice anam de akopa adwuma na ye adwuma ye ntua meka adwuma mfaso ni susu de ade na ade nkwa besia na mu ejina se bibi wo ho na mo mpese o meka kire ye ye mu bi de se ye nim ye wo mental liberation wo ho obi wo ho no mu a Ghana G independence wo kan ye ho na emom na agenda so a ye nkoasom tetede no a because we can't create no abra wontie wu enti MPs no be so adada ye se be yi akwan sanka MP akwan a anka Ghana ye afuo mu kwan nyina ye asphalt efiri se MP bi aba so be kwan ba bi akurasi to krokra aka amfa ho kra no yes obenya bicycle na se motor so atena ko ho akobonto akoka se obeye kwan enso MP nya kwan da bi ene muntie ni ye oh jai magana ni mu omo wafa ema ne political party omo wafa panin ne omuntie bia ne officially wodi wanu atumi bi na otumfo akasa ide media bi ombeti Ghana ne wo ye MPP too much any NDC too much no wo ye mmobo da bi da okay Kwadwo menko ko wanim praising hallelujah say sia no me ye osofo pani a me defom said him that's right me bo model so be sorry kakran say me sorry ti aya ti fo ne kampa mo zia de me ba wi asene se de emu afa me say lama zia me defom said him sa me defom ko osofo so hwi ase ayi hu o urade nyame a se aya se ye gya akwa no ofusoro ho ba ye no se ho no obedu ano hu sa ha de ntia ho no pre wan pre nko obi okra ye sia better form sa no masa masesa aya sa be masesa fo mo awie nyina abo beboa mo ami ameka say yes be bia wo so mewu ada no enka se mpa oda David Kwadwo praising hallelujah my mentor akase ebo no so ye to akase ebo no so a ene awia yi ana ye de esomo ese Institute of Energy Policy IES and I say Institute of Energy Security wonom de beto dwa echire mu se wa my Ghana ene eye 1st July fan wobo ekosoro petrol bo ekosoro diesel bo ekosoro ana gas nso a yede no aduane e wofie eno nso ne bo ekosoro na IES enchirechire mu no wo mo ka se de nam so a ama Ghana ye fan wo se ne bo na kosoro ma gas nso bo akosoro no ene se ye sika no ase bio mpanifo makomako nsia etikesie nsia eguso no emu aye hatu se bio nkwada handkerchief ama se Ghana dollar no ana se US dollar no bro no bro tropa ana fe kura nso no se uko ewiase amansa dwa so a fango no so no bo ayeden pa we no eyamane bo a eye Institute of Energy Security wonom ede ebetu dwa na enawai ana research and policy analyst ne din edexache Derek Emmanuel wono wode atu dwa no achirim se yamfa sa so bo no emo ekuwa ye for onom ese bulk oil storage and transportation eye bust if we say eye bust for aside say Ghana ye fango no nka wo mudi bi besie ebia nka fite bosume miensa kopema bosume nsiem se ne be ya ewiase amansa dwa maso no se nka fango no kura ho kwaache na se ebia nka enya bia na nka Ghana yetime de yensa ato so sania aboatati aye no osuso tuye pe no wo hyani bom na aduane a wo pegu ho no mo pebre no na wo di ni kakra na so wo kiremu a eye bulk oil storage and transportation wo mudi media wo mudi esenka wo mo be store eye fango na nka Ghana da chi bia no ho ye dia ye yuso no wo mo nya bi mpo ana mo yuso na wo kiremu a na wo kiremu se asa dwuma na boss to fo ne eye wo mu hu no so enu ntino ana ma se fango na ho aye dia ne bo aye dia ma se na adesoa ebe so Ghana fo no wo bra wo pene no wo kasa no
emu nsɛm bulk oil and storage transportation limited no na dwuma di ba ko ne say obey strategic reserve and as a stock for the government me na onyina because na dwuma di ba ko ne say obetumi a store fango enti mmere bi ba na me enye mrepa na say bia me money na say nyoma bo akɔso too much a obetumi a release that ne fango na wato egu hɔ no onto the market and so release it to market ni ma Ghana for home my elebe ahi high almost so to say but you say boss wo ho no you dey have any strategic stock and I reserve I need me buama etimayefo and say we the consumers have that kind of respite and do not react to international price adjustments and they don't have that capacity anymore and you say you can't go for oil now why not store fan go look wa e was say be release it to the market need me turn at the previous price I need me to every day piano we react to the latest price adjustment. Okay. That is the now send me no say boss need that capacity. Boss now also to mean capacity 3 months to 6 months. Ghana for you know make my here. But say the city is COVID now. A German so everywhere they are locking. And that is where you see the relevance of these state organizations. And here yeti ye wopania wono we research and policy analyst. Nedi Edezache Derek Emmanuel and others answer boy atuda na which them say boss to for no wo montimi mpo enkipi en store fan wono ema Ghana for nyusu enu nti wo mai obi a lazy miam yeto akase bono so ane yemmo mfa nwura mu e wendi se manyokonum na ayakasama for me kire communication officer Edman National Democratic Congress ndi se manyokono semi jamfi wakasa kire mu say wahunu se ne abefo tintan so aba video bi nanam montene so kire mu se ono ese na wotwe etwa momodin akopie mu o miamia no wo US ene no kwaji nania o mu kirim se ne o de MPP amanyu ese ndi se amanyu krono wono mu sika ta ho ase be ese sika na bo apisu nti ndi se amanyu krono nya sika ne bi nya bramfa mbonti no wode ne sabbo sika nim edi ginani wo miami one ne ho kafo ne kwanyo no nko ne party chenjirenti o makwaji mu ne o maba ene se mi jamfi kire mu se dabi sansem na ote se ye nsem hunu kura onim ba bia sa video no fa ya ekopie mu abefo tenta no so o kirem se onkotu anamo bia sampo ndi Ghana vo ne bi nkura ho ye ne nwanwa se won matena se botiri mu pobone ente sa e dia fa ne ho na mna no ne nsem trefo kasa ene wo kirem se sesi ameka sei o ma Ghana na ye wa ha sei no emre ye adwumanti on tena se ne o ye nhwedi ma Ghana de hye bi ense ne din kwa e wo mra onye mfumso bia ne senti no obetabiri se ni pakura wonom etu sa na mabona no e de tia no no oduma kwa gina mu e wo ne court na mra ene nadi eni sa ni pakura na de efri se o manga na ya team no so onye obi ahwede ono so mpese obi aba ye ne hwe ne wase ne din onimisa abato afi ne yawura mun enipa bi pese mbɔ mmɔden atwe ne to de to anwam na mo di ensem sabi nsem bia ni frama sema ensem fata egura ni mu ase ne senti on tena se e wo mra ono no onye mra nim ni no onim mra no masa zabe ensem hunu wei emfa na kache sami javi ejire mu se last week kura Ghana vote bi no eka gaze oni okopie mu wo miamia ne oni NC party sika na oni ne ho kafo je o mani no kire mu se sampempenso na nkasa mpo na yade a NDC fo amanyuko adwumadi esi o mani so se na 360 show a ekoso ankasiafo ni bebre so o ma Ghana mu no no ne tena adwumjima sa adwumadi afi so pani pa na ye CEO e de ma Ghana eye investment promotion center ye trinity aka se eye GIPC mamia ne dindie mawe na eye azo treba ono so bomade kopie mu eye na se bia last week no okrum ha wantu kwan ko ba bia ndi sansensem no efiri hifa sami jafi ensa kire mu se sa na mo na mo keka no miami no akɔhɔ watu kwan akomia me bebre na we nya dai di kan ageze wonu watu kwan na momu no last week amavo keka gaze onu tu kwan de ndi ze manyuko no esika na akwaji na ni wo kirem se sansensem no kura bi anim ndi Ghana for embontuku ba bi pa na nya de obetena ho waye nhwahan bomodin se se ni pa kro mpeso mu se ni din na twe na tudu tuna dwom ni de baba no homodin se ni baba no homodin no de mra intensa de aba wono na mra ene wono madi se ni pa kro na tena mo hwe ade a wonom epren weni misema hodo a se me jamfefini akache eba na me na woni nsem trafo ji mra na wokasa no emu nkire mu nie. I thought they said I was in Miami because the restaurant is no Miami. Almost say I'm in Miami chilling for 2 weeks and I kind of say me the hotel be a media say 2007 was $3,000 so and I'm here shopping and I'm gym DLFM 106.9 demented minds. So I say me I say me to Miami me the hotel the most expensive hotel paying $3,000 almost say I felt NDC $42,000 and I'm eating over 2 weeks when I'm here if you afraid no aba at the time they wrote the story I believe Friday or Saturday. Okay. Saturday I was at Roman Catholic sorry kesi here at Abrake. Oh okay. For DLFM 106.9. Sunday I was at Swami for the original organizer
Eni a woti ye aya kasamafo Edema National Democratic Congress endi sema yoku no Sammy Jamfi. Yentu akasebo no eso. Wo bo modern na se wo hia yen e wo YouTube no eso a eye DLFM 106.9 na wada ma ho so sene na wo ye no Facebook no so no ano. Fafa YouTube no so ema yen. Na bre no so amrantie wo fia ha. Ye bebie amofa akenkan asem bi ani ho. Yentu akasebo no eso. Wo pani akane na wo yesamufo abedi akire edema British Broadcasting Corporation BBC wo ye Ghana ni di ede Ben Doche Malo wo de to da akirem se ye de tumi ema wo se Ghana ni se kwana koso mo my Ghana enye wo busua nko na se bi o mu didi eye eno nti Ghana fo mpanifo hwe na se suban no aso mu nya dibre bi kwotena Ghana institution bi na so ma na etu a wo moka asese wo mabusua eni di men ya Ghana fo mu no wo kire se eye suban bone a eni kwa so ma Ghana ye so wo kirem se ye to aba e de man se wo ye leader wasade ene se wo behwe ama wo manfo na brabom empuntu so timi ababu nembom wato na ni ehunu sasa Ghana ha no no se ye de tumi ema nipa bia na akwati se wono ene na busua nkwa na se bio ase wo mo wano na wo mo wo afuru esese eyema na wo de sanse mo anyina to da wabra na woni ye nua no multimedia fo ana edi enkomo ana wo kirem se wo de eye emre bi atwamu empanifo bi a ebedi Ghana so etoto enei leaders ayanya no a wo ya beka se we mu nko ade mu didi eye na tetefo no ase bi wo mo je Ghana si hon de na ase wo mo anya nipa wo kasa no ana wo ye hweso na wo bo osagefo Dr. Kwame Nkrumah din ana wo busa se Ghana ni bia mra bonte mekire ba bia Kwame Nkrumah wo si mansion esi ye ene ba bia wo sesa sika ekogu ye ene ba bia wo de ne ma enso ekogu ye na ye Ghana fo sika wo kire mu a Kwame Nkrumah anya saa na enso wo hwe institutions akese wo my Ghana adwapade ne Kwame Nkrumah wukọ efinhia piachi na enso eno na da so asom yen wo bobo wo bo Legon Suapon wo bo Kwame Nkrumah Suapon Kumase wo bo Akosombo ene secondary schools ahodo ene tema habo kire se emfidujuma kese Kwame Nkrumah ye ni nyira no na wo dwene Ghana ho nti ana wo ye na enso no ebre no so ye no wamfane ba ankosia no wamfane yire ankosia no ana wansese sika no so anwu ne botom na enso wo kire mu a enei ye to aba e de mapani e wo Fourth Republic ya pani ni pese ne ba edide men na yire edide men na mpranom nso dide men ansa na bi mpo aso badwene Ghana ni ho mpo a wadwene Ghana ni ho na wo pani ani din ede Ben Doche Maloi ebre bi atwa no na wo ye communications officer ede ma presidency wo bra na fani kwagya a wotoso mienu eye the late John Evans Fifi Atamios na wote abanya so se president no na wapani a wakasai na were head of communications e wo Jubilee House ana wo kirem se ebra so se Ghana empanifo no badwenti memufo no ho efiri se pani de se de tumi ma na se wa anwenti memuni ne ho a eye hwamode kase pa na emom se wo badwene wo nko a wo yire ene wo busuanfo ho no se bio Ghana tumi no enya busuan bi dia eno nti no monsesa mo adwen wei ene amanebo ene kokobo a wode ama Ghana fo empanifo enyina na de mede so na afa apaka GH agena kunya nso enie mene wo ekasai eyade se Greater Accra Regional Coordinating Council ana afa so no Ministry of Sanitation and Water Resource and the Ministry of Local Government Decentralization and Rural Development and the Ministry of Interior Local Government Authorities Zoom Lion Ghana ana se wo mo akabo mu a ne nyina mo no eye Traditional Council no ana aboabo no se na be ya enkrapompure mantamo ebetime atie na enam so ema eya His Royal Majesty eya King Taki a wono wotoso eyemienu ana mene wokasai wabo modin ama sesi ano eye clean up exercise ebekoso ewo nkrapompure mantamo na nananmo atrankonya ewo nkran ese nkan kire Ghana fo titiriw enamu amo nkran ha no se nyame ya domo a eye kita wonsa bosome no ne da etoso emienu eye 2nd July ana sa clean up exercise no ebetimi akoso na wono mu agichemu nkakra wono mu achemu zones no mako ensia me patro mu ntie ni yie pa wo kina no a ehya no na nanmo atrankonya ene mpanifo a wono mu na ka ho bi a eye let Accra be clean again na ti se ho mo clean up no ekoso no ye be hyase e de free wo kina na emiamia hodo a ebeka mo wo kina no mu ntie ni yie na ediwa wa me so amfre obi a wa hasa abre no na me wo sankore na me twa kokom me patro sempe ebe hyase wo ho nti sempefo no
wɔkyena mo fa mo hunyim efrisa ho ana yɛhyɛ ase enti wɔkyena ɛyɛ 2nd July 2024 na nana mo kyerem sɛ clean up exercise no wɔn mo a ɛwɔ sempe bese abola asere dogo beach empotam ho de wɔkyena no ɛhɔ ana yɛhyɛ ase afrinti stores ahodo wɔ nyina no mo bɛtutum na mo nyina mafa prae na abra na mo de mo ho agim firi sɛ his royal majesty ɛyɛ gama nkyana nkasa niga ɔno ankasa de ani mu a wontimi nkasa wɔkɔ na wakɔ akɔyɛ nea wɔpɛ efiri sɛ wɔhene ɛpra ɛno nti wo so do ho bɛgyim timisi so biem wɔkyena clean up exercise no ɛbɛhyɛ seɛ ɛwɔ yɛ sempe bese abola asere dogo beach ɛne ne mpɔtɛmo ana wukuada ɛyɛ 3rd July no ɛno nso ɛbɛhyɛ seɛ ɛwɔ otublohom ana ɛyɛ akumanjan wɔn mo ɛtenkra hande wɔn nim de american mo obi aha ma adwen ate wo fan ne woje ko woje mra enti otublohom no ɛyɛ wukuada ana akumanjan ana ingreshi ana June 4 market ana say June 4th market ɛno no ɛyɛ Wednesday na mombeji mahome na afei ni Tuesday no a ɛsa aba no ɛno so ha Kwadwo Sammy tie ni ye ompotem ho fa praye na fa bena any rake na ye be pausum ama de besiasi ɛno nti nyame ya domo a 9th ɛyɛ July ɛda sada no besi ɛyɛ ebrada ɛno so manfo ne ade hia mo Aveno Kwame Nkrumah Circle Interchange Enclave ho ni nyina no ɛno so ɛyɛ modea na Wednesday ɛyɛ 10th July 2024 no ɛno so no Graphic Road ɛhɔ no mo ɛnso mo benya modea na efiada ɛyɛ 12th July 2024 no so no ɛyɛ choko ɛne mamprobe mo so modea ɛno no na memenda ɛyɛ da etwato ɛwɔ saa clean up exercise no emu ɛno no ɛyɛ 13th July 2024 na nanom ɛkyerɛ mu sɛ stores ahodo amowo Central Business District ɛyɛ CMB Kwadwo wote ye ɛhɔ yɛ mempatam mo ɛsan yɛ mempesua so enti wo wa abena wo se wo wa abena me wa abena sɛ abena me wo bi wo wa priority abena me wo tenten ne bi okay ye gina tenten de pra no ɛne tietia ne ye di twa adwae ne nso wo grogro ɛyɛ Wellington boot na wo bi bi wo ye besi gata ne moti mo evolution market no that's right gata kɛse na da hɔ ne se mu ayi fi ye besim wo de ɛsɛ Gama Manchester okɔ akyi wo se ye hɔ ne ye da bɛn a Saturday no CBD Central Business District okay ana kwasi adwa so ana makwala okaishi Kantamanto Rollins Park okay ana CMB ana Kolegono ana Kolebu enkrata na epie montene so no wopani a wonne kasa de ma Accra Metropolitan Assembly AMA ne din e de Gilbert ni Ankra wono ana nensa esha se enti Kwadwo wachina mon prepare nti ye de ne Saturday yambo me nda e bai enti oruma mo tete abobro CMB ne potem ho ni nyina no David wo de ne ntimi nya me nda e bai 13th mo de ne 13th emfa ne say next week asemo ai se wo se o ma jejem kakra on se wachina no ye Tuesday wachina no ana ye sempe bese abola asere dogo beach mpotem ho ana ade ache Wednesday no a eye otublohom akumanjan ingreshi ana June 4th market womo so de eno no na empenefo age wa mahome na on the 9th of July eye Tuesday ni biem na womo ko Aveno Kwame Nkrumah Circle Interchange Enclave na Wednesday 10th July no wonom aba eye Graphic Road na Friday no womo aba choko ne mamprobi Shatawale ho no na Saturday be na wotwe no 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 eye 13th July no eho omotie simpeso aso ho no a ense yambo Saturday we no se ebe ya no panti no mekobi me wi an me ma be me akura no se onse me ye wulomo wo agye nkotoku enti se miwura Gama nche eye adwuma mentiment se wo de ne unofficial na official but me nko an ma me permit se ayo o friend say me position here there se wo si wulomo ana wulomo mo me nko me ni wulomo metimi hye mpaboa okay nti untimi nya hwe wo krom ha bra pakan ofa na tete nyumodromo o se nyumodromo apakan ji se